Agnes Owusu Watama Ebusiafo ne asafo ne adofo nyina re awo dom no eboaye na uwo arewo yi emumpo yatumi asomo asorewo Onyankopon ti asefo yende de ho ato ado e no so ani umobrohum no eso yen Awurade Yesu Kristo ti amen amen. Awurade mo adofo yi na Awurade asem ti awaso na yede ati Awurade asem ati ehofo ato aso le kan every Paul ma otro ekoba Thessalonica fo 89 eyimodu miensa elikosi edu enwotwe
Paul mama ochokoma Thessalonica 49 imo edumiensa edi usi edu enotwe. 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18 binti abadiase. Na enyano wanga wade dano ho de yempese yesi mo so na more a ho se wanga aka oni adidaso no na se yidi se Yesu wi na wasori biewa saa nso na Onyankopɔn ene wanga wade dano enam Yesu so ebeka no aba na ye de nam Awurade asemu ene ye ka kire mo se ye na ye tete ase na ye tena se gosi Awurade eba mu no ensane wanga wawuo na wade dano mo ebi se Awurade no a de osebɔ ɔbɔfo pani ene Onyankopɔn totoro bɛnto fi so ebesa na Kristo no awufo bɛsɔre kane ansana baba abefa yɛn a yɛtete aseɛ na yɛakai ane wɔ nyinaa mununkum sɛ yɛnkohyia Awurade ɛwɔ bio na saa na yɛne Awurade bɛtena daa enti wɔmfa nsɛm yi ɛnkyekye mo werɛ. Amen. Awurade mu adɔfo asɛm a yɛnka ɔtwerɛ sɛm yi ɛyɛ ɛnwoma na krataa a Paul twerɛ kɔma Thessalonicafoɔ no na enum ɛna ɔkyerɛ yɛn sɛ owuo ɛwɔ hɔ nipa yɛ asetena mu no yɛ wɔn a wɔyɛ ateasefoɔ ɛne yɛ wɔn a wɔyɛ awufoɔ na ebia bi no sɛ yɛbibi efiri mu a sɛdeɛ ɛteɛ na wɔ sɛ ɛba bi sɛ yɛ nipa no ɛyɛ ana akɔyɛ awerɛhoɔ ɛyɛ ana akɔyɛ ɔhaw ɛyɛ ana akɔyɛ amanneɛ bebree eti yɛdi yaw yɛsu yɛnwiinwii yɛhaha bebree ebi sɛ yɛn dɔfo a na nka yɛpɛ sɛ yɛne ne tena ɛwɔ asase so no afei deɛ yɛnhu no bio ɛno ɛna Paul krataa no ɔtwe adwene bi asi so sɛ ɛwɔm sɛ owuo ba a ɛyɛ adeɛ ɛwɔm sɛ ɛyɛ awerɛho ɛwɔm sɛ ɛnyan na nka ɛnua na ɛte nanso wɔn a wɔawu wɔ Awurade mu no mfasoɔ ɛwɔ so pii ɛde ma wɔn. Wɔn ate aseɛ ne sɛ bigidi sɛ ogidi ni biara akoma so adeɛ ne sɛ asase sɛ ɔwɔ yi wɔyɛ Okristo ni deɛ obetumi anya ɔsoro ahema no emu akɔ anaa abatɔ ɛte saa obi a ɔyɛ Kristo ni bi apɛ sɛ otumi nya heaven etumi kɔ na ɛno ma ɔtwa ne mfoni de akyerɛ sɛ sɛ ɛpɛ sɛ nya heaven kɔ ne ekɔ Kristo nkyɛn deɛ ɛna yɛte aseɛ sɛ ɛda a Kristo ebesa ne mu nya mu na wɔbɔ abɛn no sɛ nipa nyinaa mmra ɛno yɛhu sɛ wɔn a wɔwu ɛwɔ Awurade mu no wɔn ebedi kan akɔhyia Kristo ɛwɔ wiem ansana ateasefoɔ mpo atumi akɔ busuafoɔ saa asɛm yi ɛna ɛrekɔtwe no ɔka deɛ tɔpɔ sɛ eti momfa nsɛm yi ɛnkyekye mo werɛ ebi sɛ yɛnim sɛ yɛnua bi sɛ yɛba bi sɛ yɛdɔfo bi ewu na owu wɔ Kristo mu deɛ a ɛna saa nipa no wabɛn Kristo mu asɛ yɛn a yɛte ase ɛna etu yɛn ho fo nea yɛde akyekyere abusuafoɔ asafomma bi adɔfoɔ nyinaa werɛ sɛ Bible sɛ edwa sɛ onipa wu brɛko pɛ na owuo n'akyi no atemmuo ɛwɔ hɔ ɛbɛtena ka sɛ wɔnyɛ dɛ edi kan a yɛbi bi afiri mu ebi asi pɛn ɛna ebi asi na yɛde dwosɛm bi a ɛbɛkɔ so asi na yɛn nyinaa so Kristo ama ɛdɛ bɛba a yɛn nso yɛbi yɛbɛba wɔ asase so hyɛ no so sɛ yɛhia paa ne sɛ yɛbɛgye atom sɛ yɛwu ɛwɔ Kristo mu ebi sɛ obi no wɔ hɔ a wɔ Awurade anim ɔkɔ asɔre deɛ nanso wɔne yɛ wɔasetena no abrabɔ a wɔrebɔ no Kristo anim deɛ ɔnyɛ ne ba ɔnyɛ Kristo ni ebi sɛ wɔ nneɛma bebree a yɛbɛtumi ayɛ ne asie onipa nanso yɛntumi ɛmfa nsie Onyankopɔn wo ba yɛ awerɛhosɛm nanso adeɛ baako a ɛyɛ mma nipa ate asɛ ne sɛ ɛmma yɛ akwanya sɛ yɛnyina so na yɛntie Awurade asɛm na ɛhɔ no ɛna Awurade nam so nso ɛne yɛ kasa sɛ yɛma yɛn nina hɔ na yɛhwɛ yɛ asetena ne abrabɔ a yɛbɔ yie efi sɛ ɛyɛ dɛn ara a dako bi yɛn nso yɛbrɛ ɛbɛso Awurade mu adɔfo ɛna nɔpɛ yi moma yɛmfa Awurade asɛm yi ɛntu yɛn ho fo sɛ yɛhyia mu ha ne yɛhyia sɛ ateasefoɔ ne yɛhyia sɛ yɛn a yɛwɔ ha yi
si enam kwan bi so a enya ye wa kwanya se ebetu asacha ya de owuo ayade ha ye nanso enya de a enye saa ebi se enno enam so a ema yetumi eben ye Awurade Yesu Kristo ye wo de da ye nyame ase se ye yeti ase ne nyewufo ne se si enam bra bi mu a ense fata ye de wa kwanya se ebetumi atwe ho e de afiri ho ade wa wu de ne de no asa ti anopai se ye nso ye Awurade ni mu a kwan bi a ye na mu bra bi a ye bo anamo bi a ye tu no ye mu se ye ho se so ye ya Kristo fo mapa ye nso ye bra so a ye be fo Awurade mu ana na ye ne ye nua ba Agnes osu Boatema ene so mu asafu yi mu na ye de Awurade asem ene mpaebɔ ene ti asafu yi mu se de ye ka Awurade asem se ya na ye wogidie se ensem a Onyankopɔn ena no nkronkro so e ka che ye nyina no ɔde ye adwuma na ɔde nante eno na ɛma ya rehyimu se ene ne wo wu e wo Awurade mu na busuafo so nya hotoso se so wo Awurade mu dia ene ɔkɔhumi ko na bra no so a ɔno nso ahyia Kristo na ɔne na dida edi ameye hallelujah ye ene ya sɛ de sɛ ye nso ye dia aka no ye dia wo ma Kristo ye ɛbɔ ye bra wo Kristo kwa so ada atu san da ni monyamu a ye nso ya nye enraba no ba Awurade nka ye ho Awurade no mo aye Awurade ensiesie ye na ye fi akɔ monten so a sɔhwɛ amaniɛ ɔhaw bi a bɛba no yɛtuma gyina wɔ Kristo mu na yɛtuma nante sɛ Kristofo a ɔsom Awurade ɛwɔ no pere mu daakye wo saa na anim onyamu a yɛn nso yɛ nyinaa kɔbɔ mu yɛ didɛ a ɛnsanda Onyame Agya Ɔba ɛne Ɔnkronkron din mu amen Awurade ɛda wase anɔpɛ yi wo na mo asɛm so akasa kyerɛ ɛno ɛna wɔkyerɛ yɛn sɛ wɔn sɛ ɛna anɔpɛ yi mbi afra tuntum akoma mu yedi yaw yedi awerɛbɔ nanso ɔmo ya te sɛ wɔn a wɔwu Awurade mu no ɛyɛ hyira ɛyɛ do nyam ekunbie ma wɔ sɛ daakye wo saa na ɔlɔ nyam a wɔabɛhyia wo ɛwɔ so hɔ no igya yɛn aka nyinaa so ahyɛ wasɛ Awurade nsa wasɛm a Awurade ma yɛn sɛ yɛn nso yɛsiesie mu yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi awu wɔ mu na da no duru hɔ a yɛn nso yɛnya nkwa a ɛnsa da igya yɛn nyinaa ho ahyɛ wo nsa na mo adom no so boa yɛn na wo nkronkron ne yɛn nante wɔ yɛn akwa nyinaa mu sɛ wɔ mmerɛyɛ bi a ɛdi yɛn so a anɔpɛ yi yɛn bɔbɔ yɛntumi ntwe yɛn ho mfiri ho yɛyɛ sɛ dɛ wasɛm ka a wɔde Onyame no ayɛ kɛse ama yɛn yɛda wase sɛ wobɛyɛ yɛn saa wɔ Yesu din mu amen Awurade ɛna anɔpɛ yi wo na yɛde aseda ne ayɛyie no n'aseɛ ma wo ɛna anɔpɛ yi asafo abusua ne adɔfo nyinaa wɔ anim a na yɛka sɛ yɛda wase yɛka sɛ yɛyi wayɛ ɛma wo din kronkron no so mpo ɛwɔ yɛawerɛhoɔ mu mpo ɛwɔ yɛapenisie mu mpo ɛwɔ saa berɛ yi a ɔma ani suo ɛgu ɔnkɔn yi mu ɛfiri sɛ nyɛ sɛdeɛ ɛsiɛ yɛn dɛ na mmom ɛfiri sɛ yɛwerɛ nyinaa hyɛ w'asafo Awurade mu na yɛgye wasɛm ni bi sɛ wɔn a wɔde wɔn to so no ade nyinaa bɛdi abɔ ne bɛwie wɔ yie
yɛde w'asɛm no bi sɛ mpo yɛnam owuo som kabiibo mu mpo a yɛnsuro bɔne bi ɛfiri sɛ wo ne yɛn ɛna ɛwɔ hɔ. W'asɛm sɛ w'abaa ne wo boma na ɛkyekye yɛn werɛ. W'asɛm sɛ woto yɛn ko awɔ yɛn atamfo anim na yɛkuruwa ɛyɛ mmabu so. Nti yie ne adɔyɛ nko ara na ɛbɛdi yɛn akyi yɛnkwa no nyinaa yɛbɛkɔ so atena Awurade fie. Anɔpa yi egyae abusuafoɔ wɔ anim nyinaa hyɛ w'asafo Awurade nsa. Awurade wo ne yɛnim sɛ nea yie na ɛyɛ na wapɛdeɛ nam ne kwan so. Enti yɛnyaeɛ a nanka ho namfa mu yɛne nuabaa bɛkɔ so atena. Nanso Awurade deɛ wonim yɛyie na woyɛ ma wo ba. Yàgbé ègbó mu yẹ ká sẹ ìgbóyàm ká òde dáa. Yẹpẹjẹ busua nyinaa de ahyɛ Awurade nsa. Sansa wo de wo nya mfomso ti. Abra wafa yɛ nuaba ɛkɔ na ahomegye mu yi. Yɛnim sɛ ɔmma ɛkwan biara bɛda abusua no mu ɛde wɔ ha bɛba. Abofra a ogya n'akyi yɛde no Yesu mogya no. Busua enuanom ne waka nyinaa Awurade yɛpɛgya wɔn ba wɔ anim. Yɛn mpaebɔ ne sɛ tumi nwura. Sɛ Awurade wamma kwan ɛwɔ ɔma ho a biribi ntumi nsi. Ɛno nti yɛde ɔma nyinaa no Yesu mogya no sɛ Awurade dom bɔ wɔn aka nyinaa ho ban. Ɔbɔnefoɔ nhyehyɛeɛ tumidie mpanimdie biara a ɛbɛsɔre sɛ yɛn akyi ɛma ne hom no so abusua mu deɛ yɛtwa mu wɔ Yesu Kristo din mu. Yɛbɔ mpa yɛde mogya no nti wɔn nyinaa ho sɛ ɛbrɛ so akwantufoɔ fɔ godo asomdue mu. Wɔn nsa no nnwuma ama ne yɛ yie. Wɔadi fi na ofi ba ama ne yɛ nhyira. Wɔn mma yi adua ama ne fifi wɔ Yesu Kristo din mu. Ma yɛnka sɛ ampa wofa w'abaawa no Awurade wabue kwan foforɔ bi na ahyɛ nea wɔfa yɛ no anuonyam. Anɔpa yi deɛ ɛka nyinaa ne sɛ yɛyɛ wo mma yi deɛ wo sɛ yɛbɛsibɛsi ano mpo a wonim yɛhia yɛn na wobɛyi ama no aboro so. Sɛ biribi wɔ hɔ mpo a yɛntumi anka na ɛda abusuafoɔ yi akoma so na wɔhwɛ firi Awurade nkyɛn a papa yɛsɔ sɛ bi ɔsoro na yɛma wɔ Yesu Kristo din mu. Anɔpa yi abra a yɛba w'anim mu na yɛde aseda no a ɛyie na ɛbrɛ wo ɛfiri sɛ woyɛ Onyame na bɛkɔ so ayɛ Onyame. Ɛde Onyam nka wo ayɛyie nka wo ɛnase nka wo sɛ wonam adom so bɛhyɛ wo bɛde Onyam na ɛyie ɛnɛ ɛne da bi akyire de aka nyinaa wobɛma no awie yie. Ewia yɛbɛkɔ so de aseda ne ayɛyie ama wo. Yɛda wase tumi wura sɛ anɔpa yi woatie wo mma na wayɛ bisadeɛ nyinaa wɔ Nyame Agya Ɔba ɛne wo Kronkron din mu. Amen. Amen. Bamkyɛ ɔmoma yɛnta. Amen. Ewu sɛ ɛhana ne sista ɛsom ba ɛsom. Yɛn a ɛwɔ ha yi nyinaa so yɛwɔ afɔtutuo. Eti ɛdan a yɛba a ɔkɔ pɛrɛtɔ baabi a ɔkɔ no. Ɛdan a ɔmo ba a ɔmo mma ɔmo maame ne ɔmo nua esi tena hɔ. Ɛdan a ɔmo ba a ɔbɛba asɔre na ahyɛ Kristo ɛnu. Na yɛnyɛ obi nso a yɛde bɛba abɛhyɛ anan. Amen. Kakra yɛbɛka so bɛka atoa me sister yɛn nso no sɛ yɛ maame ahana na ɔwɔ som ɔfiri mu ne yɛde yɛ sister baeɛ. Yɛ sister nso afiri mu ɛwɔ sɛ nka yɛde obi ba. Ɛnyɛ sɛ yɛbɛpɛ sɛ de biara yɛde obi abɛhyɛ anan na Nyame n'anim yɛ ɔyɛ anaa deɛ yɛ ɛna ɔyɛ. Nti aba de sei no sɛdeɛ sister bani kan ho sesia no deɛ yɛne obiara baabi a na ɔwɔ no efi hɔ mpo ɛyɛ adampan mɛka ne saa yɛn ne hɔ mpo a ɔbɛ extraman na yɛnim sɛ Nyame bɛhyɛ ne ho animuonyam ɛyɛ dan a yɛbɛnya obi ɛde n'aba na kakra a mesan ka toa so no sɛ yɛ maame efiri mu no yɛde sista baeɛ yɛbɛgyina ha ɛhyɛ asɔre bɔ kakra yɛntumi yɛn so ɔmo fa nkyɛn deɛ ɛmaa ne baa saa nyinaa sɛ ɛbɛduru baabi a ɛyɛɛ sɛ yɛbɛtu saa anammɔn no ana yɛ sista yi so nneɛma bi starte yɛ a na ne ho ɛmfa no nti ɛmaa ɛtweeɛ kɔ saa na yɛne yɛpere biara sɛ yɛbɛnya sista no na sɛ biribi mpo na yɛbɛda ase a na nka yɛde ɛno atoa so na antumi amma ne saa. Nti sesia no deɛ yɛntumi mɛhyɛ ɛbɔ foforɔ biara yɛbɔ dada no a yɛhyɛeɛ no agya deɛ onim yɛbɛsan gyina ɛno ara so sɛ ebi bɛka ho a yɛde bɛka ho nti wei deɛ agya mmɔ mpaeɛ ma yɛ sɛ biribi foforɔ biara ɛmmɛkɔ mu yɛ maame bɔ no a yɛhyɛeɛ no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ ama na afiri hɔ na asafo no nso ahu sɛ yɛnyaa wɔ mu sɛdeɛ ɔmu nyaa yɛ mu no bisɛ yɛ maame firi mu sɛdeɛ agya di yɛ akyi yɛsi saa so firi mu sɛdeɛ wadi yɛ akyi a bisi saa abere no ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛn ma hu sɛ
sɛ yɛwɔ nkitahodie bi a na ayɔnkofa bi a ɛtena hɔ de biara sɛ nkɛyɛ maame deɛ ɛtumi bɛyɛ a ɛpii ha yi yɛn ho sese ama ne saa yɛwerɛ mfiiɛ ɛnyɛ sɛ yɛbɛkaa ne saa kɛkɛ ba yɛ nnua deɛ yɛmɛka biribiara bi yɛ maame deɛ naa ɔmmɔ mpa yɛ ma yɛ mmerɛ kakra mu yɛbɛba abɛyɛ deɛ yɛkaeɛ no afiri hɔ nyame nhyɛ yɛ yo wodi na ha ɛwɔ yɛn nua baa wafiri mu sɛ bibi kakra yɛ kura yɛn deɛ asafo no ahwɛ afa yɛn ho nyinaa yɛntumi ntwi ɔmo kadeɛ na mmom yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo nso boa yi ɛma yɛn na sɛ ɔmo bɔ adie a na sɛ ɔmo bɔ mpaeɛ a ɔmo de akaa yɛn na yɛbɛsan srɛ biem sɛ late ayɛ no ɔmfa nkyɛn na ɛnyɛ saa nana yɛpɛ no na yɛnim sɛ ebi asɔre bɛstate bɛyɛ 9:30 ne yɛnim ne saa ɛna ma ɛyɛ late kakra nti hɔ no so momfa nkyɛn nti wei deɛ bɛgyina abusua no anam na bibi kakra a ɛkura yɛn asɔre da na asafo no nsom na yɛde da nyame ase na ɔmo kɔ anaa ɔmo bɔ mpaeɛ a ɔmo ɛde aka yɛn yo ɛne ɛbɛ so mi gyina asafo nanan mu na mahyɛ saa ɛwura bi ɛwɔ nyame agya ɔba ɛne nkɔmɔ amen nyame hyira mo nyinaa ɔtɔ bɛtumi asisi sɛ sɛdeɛ papa kaa yɛ japadeɛ nyinaa kɔsaa mogya no ɛyɛ ho mogya no agye yɛ hwɛ ɔbɔ no kɔ nsu nyinaa mu nsrɛ Awurade sɛ ɛnɛ nso nsuo atena ase a ɔnte wie ɔma nneɛma ɛyɛ nhyira ɛntumgye ɔma ɛpɛ bia ɛma da biara da ɔma ɔhaw bi ɛnto ne ma ɔmfa yɛ mmra ɔmfa yɛ nkɔ ɛmfa sɛ da ɛma ɛbɛ sɛ wɔte yɛ mpae fa yɛsie nyame fa yɛsie ɔyere fa yɛsie wakaba ase fa yɛsie nyame fa yɛsie fa yɛsie wakaba Awurade Yesu Kristo adom Onyankopɔn dɔ ne ɔkronkron ayɔkofa ɛnkae amen ɛfa asomdwe bɔ
Kurendu, former MP. Ọ̀nà na ẹ̀ka sáàmù hɔ no ọ̀nà ọ̀nàna no ọmọ ọmọ asọ tẹ̀lé sẹ́ ọ̀nàna ada ne nsa benkum kéré sunua ada ne nsa benkum ẹ̀rẹ́ ẹ̀nà sikasa ọmọ amẹ́ka bíbí àkyerẹ́ wa na ẹ̀kyẹ́ yie ọgọ́rọ̀ ẹ̀nà kéè sẹ́dí ẹ̀tí ẹ̀nọ no eti former ọ̀hene Kurendu MP ẹ̀yẹ́ mi sista pẹ̀lú ọ̀sẹ̀ mílíọ̀nù ọgọ́rọ̀ ọ̀nàna kéè esi mu so a na to nana na to asona busua nyinaa na mo de apase 1 mile 1 seed na mo de asesa ẹdọ na se apia o Mama Senior agora me kama Mama Senior agora me kama Mama Senior no Mama Senior ubi pia no ai sabe Mama Senior no tie no ai woko na grande gina mo kono no ai no yire ni ma mo kono ya ni mi ote Mama Senior Dunia. Jadi, apa sih? Apa banyak 50 Ghana cedis? Apa esi nacho nana lo asunafo apa deh asesa ukunya mana nasi. Ada busnya, ada cara apa? Esok tieme. Ya bra. Ini dia firma ne bra pasibruni. Ene unity bruni ne short. Shoko. Ne ane ne ma. Ana kasai. Esanse. Akosi bruni ya yeke. Ne dishia pop. Ene na ya no musika sa. Ana ne yosho. Na kuma apre kope. Ene ọba abụọ meba ene ọba abụọ ẹnna pọpọ broni na yẹn ne mma na ọmọ tí ẹkyẹrẹ nyinaa nso ọmọ nua ne ọba abụọ baako ẹwọ amọnọne ọtí nua ne wọ no ẹha ne papa ẹni pere papa oyè ebi hɔ nanso ntifo ne hɔ a na apegyafo ɛwɔ hɔ ẹtì ẹnìyànú ní ìfìlẹ nyinaa yẹ kọ ayẹ ẹgbẹ yẹ kúkúrú yẹ kúta yìí ẹgbẹdẹ yìí ẹni pọpọpọ ní ní nìyí nyinaa ọmọ nso kúta níbi ẹnẹ nkonnwa efiri baabi na baayẹ apapa yìí efiri baabi na baayẹ sẹbiẹ bẹẹma pọ ní yẹ ẹni ní mma ọmọ kasa ọgọrọ ọmọ ẹbusua ẹnyinaa nananom asọnapọ asọnapọ ẹtikọti sọ obi ẹni ọmọ kasa mọ hɔn no mílíọ̀nù mọ̀nyẹ́ na mo fa nsesa ọbaa pa bẹẹma broni yere ọbaa pa ne ne mma nkonya ekegu baabi a wɔfa ano. ọmọ ọ̀kyá de ọgbà soso ní ahai waba ahomkyie oní onuanom nyinaa sɛde ọmọ kasa no no na yere nso daabi tiɛ sɛ ne yere attachment ɛka ho ɛyɛ baabi sɛde Mr. Safri ne onuanom nyinaa ne ne yere ọmọ kasa no ɔmo sɛ 100 Ghana cedis ɔbɛyɛ ɛnsi nso ɛnkyerɛ ɔhyɛm abusua ɛne ɛgya a ɔyɛ ma amomfa nsesa ɔda aboa tema nkonnwa no so wɔ mo sɛ nyame ɔnhyira mo bɛbra mohwɛ sante yi a ɛyɛ papa kɔbrasen a wɔanya ne baabi kɔ ọbẹ ẹnna ẹkyia no ọkọ ẹkyia ọkọ lọ.
no meka wo kura no mo a ɛyɛ papa ko ebo aten ɛma esanse ɛyɛ brɛ pizza ɔware fie hɔ ɔno kwanti ne nyine hɔ saa ɔde wɔ mia no to mia no nyinaa yɛ wo kura no ɔmo kyia wɔte sɛ meka sɛ wo kura ɛkyia ɔno kwanti ɔkyia ne brɛ nsa ɛne brɛ nan nsa na wɔyɛ twɛm sɛdeɛ wo mia no nyinaa mia bɛma mama no abɔlɔ sɛdeɛ ɔmo kasa ho no ɔmo ɔma so te sɛ wo nana ada ne nsa bɛkum yɛnom sikasa ɔmo abɛka biribi ankyerɛ wo a na ntwa yie ɔbɔlɔ ɔmo se 100 Ghana susu a ɛto nana asoma busua ɛne ɛgya a wɔwo ba na mɔfa nsesa ɔnoa ne de hyia nso ɛkonya yɛse wɔ mo sɛ nyame nhyira mo ɔfa kɔmu ate ma yɛda mo ase apea wase meditafoɔ akyerɛkyerɛfoɔ abɔlɔ ɔdu hɔ a ɔno bɛkyerɛ ɛmaa tanea ne nabusua ɛsiane sɛ ɔmaa tanea no ɔma sɛ ɛyɛ ne nua ɔmaa ada ne nsa bɛku te sesa ɛde ne nya bɛbɛɛ na ne mama ɔka baako
ɔsɔfo aba sɛdeɛ ɛtɛyɛ ɔmo kasa wɔ hɔ no no ɔmo ɔmo ahyɛ te nsa wuni aketewa da ne nsa benkum ɛnɛ ɛbɛnom sikasa ɔmo firi kumase to ɔmo aba ɛyɛ ɔmo se 100 Ghana cedis ɛyɛ siw so na to ɔkɔlɔ na to ɔsoma busua na to nana na to ɔyɛ kɔba ɔyɛ ba ɛyɛ ɔyɛ receipt na ma wɔ ɔmo ɛsrɛ mo receipt Siri, nana Siri, etoku, Siri po, ay, ahana mami po atima, aso, sechirehima, emi amajo receipt na koso tanase, kotna do ha, yede baba, ahana waso, ena yakoyo bibiari, ena yanu kasa. And I'm going to keep here. I must say, my one city, a few baby, and a buyer. Yes, it's a Kogua, then Chayu. It is said here, or more Casarano, a Church Presbyterian Church. I am a Church Rebo, or so Musubaya. I'm a Pramiro, Nana Srafway, and then an animal for 1 year. Some Francis, I have my one seat. I want the best. You saw the one and I was looking for. And then you near my apartment. And I'll pay you up. Yeah, I don't pay you up. And then you near my and then, yeah, I mean, come on, for my best for. And I mean, and I know.
Ele fez a dieta, mano. We said to her, Maka say, I go, Mammy, a see on the chef region. Mammy, a chef region. And a mammy would be answered on the hotel or the one son. Criminal, and yeah, because they are sunny and well. It is a man who can position fridge one, not a man come, the macabo. Man who can see my mammy go piama, said your Mokasa or Royal, or Honor, 100 Ghana cities. And then I want you to be a little then now, parish law. Now, the good shoe, a beach man, I love Massey, near Mancasa Massey Nimbo, a human dear the son. And I was saying, none of anybody, and I was your PR, none of anybody that I know, and I was saying, I mean, shrub. Child, I am about 1 million in cinema. I am about a true fishing, said the workers to say 20 Ghana cities of Goro, a Suso, not China, not China, not to a local I will be a social with that. I said, I'm going to do my sheep. I'm going to say somebody, I'm going to my trial. I am a woman about Anton. Make us say, see. Only the bush, said your man Cassandra. I'm not away. Infinite Paddy, Uberia say, another Casa way now to a Pisia. Sadia, Bema Poku, the Popa here. Casa, and then the Pisia, Casa, a bampa, a bampa, and a city say, I did you about Yatsima, about Yatsima, such a human, and then Sabon and Yamusika. Mama, don't be young, Shadira. No, bring you. Obaya, who ran in some. You know, Polly. And okay. About Apple, the Susu, natural Mama, natural Sinabusia, natural Mamma, okay. Sorry, I said it was there's one sitting here. I'm right. Shady. So there was everybody
die nana nkasi tie na wo do wi ase ana kasa oni ya na wo yere no enti nana nkati ya ko aso afame anche ana wu se aya oba ma ana peni udo wi ase onfimu pade nkasa ọ̀dọ́ àwọn ẹni ṣí gbọ́mù ọkà bí òbí nkà bí èmú yìí náà wọ́n tẹ̀ wọ́n wọ́n ase náà wọ́n tẹ̀ wọ́n dá sí yíyẹ nù ọdún wọ́n ní ya nù ẹnna ẹ̀ kasa wọ́n ankyẹ́ na ń sẹ́ ọmọ tó sántẹ́ náà ọmọdé nsa bẹ́tò nsa yẹ. sábìrì ọmọ àwọn aṣọ tẹ̀ sáwọn nana bọ̀ ọ́tí ma ada ní nsa bẹ́ẹ̀kú ẹnna yẹn ẹni mu sikasa yàmẹ̀kẹ́ bìbí afa nkyerẹ́ wà. Adisheba leye asunaba wa tikoti so obiani asunawa mama meka biya nsewa na nchemi na ya ayoko pampama msia no so obo na ekasa wo ho no sadi omo kasa no bamena ogolo abuse million etu so nento nana nento mama wo fa nana obi abese nento asuna abusua nyinaa ɔmo nsesa ɛbuhyia nkonya nana no mo hono no ɔse n'iwu ayi grateful for your mufadi and amodi achire asansa said you akasa mo hono no si nso a na to na nanu asonafo na to obusia amodi asisa nkonya yesi na na fre de say nyame onhyira no
Ọbẹ̀ni nkẹtì ẹ̀ yẹn sì nso lẹ́ntò nana lẹ́ntò ọ̀bùsùn ní nana lẹ́ntò nana no máa yọ kòfò ọjà ọ̀wọ́ wa ọmọ fansisa wọ́n máa yọ wọ́n sì ti kókó bẹ̀bí à ọ̀fà yẹsẹ̀ lè sẹ̀ ntàmùkyẹ́ wọn na 88 yẹ̀dá ṣe. Báyẹ̀ jẹ̀ wá ọkọ̀ di yẹn nana ọ̀sẹ̀ 20 Ghana series. Women na enti so ento nana no masnafo na ento be na ma oba amofansesa nkonya yesi ne sei ede se nyame enhira no ede se nana se aye na no so ahade abro tie chiche bia Abinaba, catch
ketewa ketewa no ne kunu Mr. J ɔne ne kunu ɛni wɔ sɛ nka abroketi ɔbɛbɔ nsoa nanso ɛsiane sɛ adeɛ kɔ ɔde ɛne hɔ na woyɛ nti ne kunu sɛ Kate sɛ wokɔ a menhwɛ sɛ wo nkora akɔ anaasɛ wokɔ a ɛka biara wo nabɔ baabi ɛsɛ nti ɛyɛ Mr. J ɔse ne nsa sika 100 Ghana cedis 100 Ghana cedis sɛnea yɛkasa yɛ nnuanom ho nie yɛ ɛnka yɛntua toɔ ɛbɛ nso abɔde a yɛnka ho fo sɛ yɛ na amanfoɔ ɛba bɛso agye yɛn nanso ɛmɔsere ne wɔ kura no ɔbosa ne nsɛm ɛsɛ nti yɛnhwɛ ɛma yɛ nnuanom yi ɛmmerɛ ɛnkɔ ɛmma saa ɛno yɛhwɛ yɛ asedafoɔ nyinaa na atwedefoɔ ne yɛka ho ɛno nso so saa yɛka ho nanso ɛsɛ sɛ yɛ nnuama wɔfoɔ ne bɛba ne bɛ no mu nsuo nti yɛsi yɛn nsɛm sika 200 Ghana cedis yɛ nnuanom ne yɛ na ɔmofa ntɔ nsuo ɛma ahohoɔ a ɛsom wɔ no
adeɛ samiri ɔmo ne nana no mo asomafoɔ ɛne nana ofiri otoku ɛne family ɔmo nso aka bo ɔmo bɛsɔre ansa sɛ nana sɔre a esan sɛ afei na ɔmo kɔfa yɛni bɛtu apɔ aba na nana no mo deɛ ɔmo ntena ase ɛnkyɛ twɛba akɔfa yɛni bɛtu apɔ aba na asɛ yɛbɔ yɛni kyerɛ me na bɛntwɛn kɔsi sɛ nnipa bɛsiɛ esiwa na nana no asɔre eti mebakyɛ mate anibɔ yi yɛntwɛn kakra